obi a mehu no akyɛ. Okay. Na mefiri Asante Bepɔ so. Oh, okay. Ɛna ɔno nso firi Nsuta. Nsuta. Oh, okay. Na ewiase no ɔnsɛ. Sɛ mo yɛ sɛkyerɛfoɔ. Yɛ sɛkyerɛfoɔ. Okay. Sɛ sɛkyerɛni to nnwom a ɔbrate. Okay. Ɔkɔ akyire. To nnwom biara yɛ messenger of God. Because deɛ maa mi bɛhu Lumba more ɛyɛ yɛ flash tank ɔtena Sɔkɔrɔma mpo. Oh, okay. Na paako so hene wuyɛ no. Na nka wɔn pɛ sɛ wɔn di Lumba ɛna edi adeɛ. Ɔdɔ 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 nso wɔkɔ sɔfo bi fie ɔmo asɔre nnwom ɛyɛ Lumba nnwom na ɔbɔ. Sɔfo bi te kaa mu ɔmo asɔre nnwom ɛyɛ Lumba nnwom na ɔbɔ. Because ɔmo a ɔmo ka nsɛmbɔne afa no sɛ ɔde ɔmo ka no ɔmo nyɛ careful because ɔbɛfrɛ ɔmo nsamantoa. Ei. Wate aseɛ? Okay. Na n'abrabɔ mu no papa no onim da a obewu. Saa. Yeah. Na nka ɔsɛ nka owu dadaada but Onyame ɛtoo ne nkwa mu. Okay. Abusua ma mo nyinaa kɔ aba yɛahyia bio. Megye di sɛ Twedeɛ mpo atom obiara ho yɛ. Mesrɛ wo ɛne da di kan a wobɛka yɛn ho ano subscribe to channels yi na waka yɛn ho na yɛasom wo asom wo yie paa. Yɛn nyinaa nim awerɛhosɛm a asi ɔman Ghana mu. Charles Kwadwo Fosu Daddy Lumba yɛ a ɔda ne bonkum so na Ghana ha baabi a wobɛfa biara firi mpanyin so kɔsi nkwadaa so yɛn mmarahyɛbadwafoɔ yɛn mma mpanyinfoɔ obiara ɛte mu ne so. Abusua ɛne yɛbɛdi nkɔmmɔ de afa Daddy Lumba ho. Yɛate sɛ mfinhyia bɛyɛ sɛ 30 ne akyire ɛna ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔbɔ nnwom. Ɔgyina mu ara de abɛsi berɛ a sɛbe wawu yi. Ne wu akyi mpo, amanfoɔ gu so bɔ ne din yɛ a wɔhyerɛn. Obi nso bɛtumi ahyɛ abrabɔ ase afa biribi asi n'ani so. Ɔbɛpem so ara, ɛnsi no yie na ɔde awu kɔ. Ɛdeɛn na ɛda nso wɔ Daddy Lumba ho yɛ nti sɛbe mpo ne wuo mu ne din gu so ara rehyeta amansan so? Daddy Lumba firi Sɛkyerɛ. Yɛka sɛ obi yɛ sɛkyerɛni a, ɛɛ asekyerɛ ne sɛn? Sɛkyerɛfoɔ taa di yie gyidi wɔ yɛn man Ghana mu. Abakɔsɛm bi wɔ hɔ anaa? To wo bo ase nnɛ, yɛba abɛdi nkɔmmɔ paa. Ɛnka no, yɛsɛ Daddy Lumba pagya nnwom anaa ɔde nnwom ba kane no a tete no abusua na Ghana da ne butu. Deɛn na na ɛkɔ so pɔtee kane no sɛ Daddy Lumba de nnwom ba abɔnten a? Yɛne Nana Gyasi bɛretwe nkɔmmɔ nti mesrɛ wo abusua ka me ho na yɛnna yɛn ho mmra seesei ara na afei ma Nana akɔ aba na yɛnto yɛn bo ase na yɛnni nkɔmmɔ. Nana, Chairman, apom bɔkɔ deɛ? Bɔkɔ, me ho akyɛ. Nokorɛ, ɛhyɛ hɔ. Wiase anante anante ne wiase bi kakra kakra. Akuhuri aseɛ no dɔɔso. Ɛnyɛ easy o. Ɛnyɛ easy, ɛnyɛ easy. Nana, yɛn kaa bi nhyia mu, deɛ asi ne Daddy Lumba, ɔgye yɛn nyinaa yɛ hɔ kɔ. Wonim Daddy Lumba kakra? Eyi sɛ ɔbɛyɛ star koraa ne adeɛ, wonim ne kakra na? Mekyerɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ. Okay. Lumba yɛ obi a mehu no akyɛ. Okay. Na mefiri Asante Bepɔ so. Oh, okay. Ɛna ɔno nso firi Nsuta. Nsuta. Oh, okay. Na ewiase no ɔnsɛ. Sɛ mo yɛ sɛkyerɛfoɔ. Yɛ sɛkyerɛfoɔ. Okay. Sɛ sɛkyerɛni to nnwom a ɔbrate. Okay. Ɔkɔ akyire. Wobɛbisa me sɛ deɛ nti na meka saa. Wohwɛ the late Ampofo Adjei a. Kwesi Ampofo Adjei. Ɔnsɛ ɔyɛ sɛkyerɛni ofiri Asante Mampong. Ɔnsɛ ɔkɔ loud. Ɛna sɛkyerɛni bi a ɔto nnwom biara yɛ messenger of God. Because Ampofo Adjei ne nnwuma no ɔto nyinaa no na onim da a ɔbɛwu. Nti Lumba so wotie ne interviews a ɛne ne nnwuma a ɔtoto late yi a na ɔkyerɛ mekra mo memma biem na wɔka nsɛm akyerɛ yɛn. Ate aseɛ. Lumba ɛhyɛ aseɛ no ɔhyɛ aseɛ yie because wɔn sɛ ɛm sɛ otu kwan kɔ aburokyire na ɔkɔfaa ne talent ne ne brilliant no because Ghana no sɛ wohyɛ abrabɔ ase a yɛ a na wonya obi bɛpushi wo mɔ nti aburokyire na asɛ ɔkɔhyia no n'akya mpɔ na ɛkɔ bright mmɔ but ne nnwom no sɛ ɔtena ase hu sɛ ɔdɔ ho nnwom ɛbɛboa no ama no abright ama no ahete nti wɔn sɛ ɔde ɔdɔ yɛ ɔdɔ yɛyɛ akɔ akɔntuom wɔn sika yɛ sikasɛm nti ne ɛtakye nipa na ne nsɛm a ɔto ne nyinaa no ɛna na mehwɛ video bi sɛ obi sɛ Kristoni wu a yɛma no state burial but ɔwiaseni a Lumba ɔnyɛ wiaseni, ɔyɛ Kristoni. Okay. Because ne message a na ɔma nyinaa yɛ Kristo. Because ne nnwuma a ɔto no, ɔn sɛ ɔdɔ Bible sɛ Onyankopɔn de ɔdɔ ɛna ɛdɔ owiase na oyi ne dɔba baako pɛ. Nti ɔdɔ ho nnwom, ɔdɔ ɔdɔ ɔdɔ. Nso wɔkɔ sɔfo bi fie, ɔma asɔre nnwom, ɛyɛ Lumba nnwom na ɔbɔ. Sɔfo bi te kaa mu, ɔma asɔre nnwom, ɛyɛ Lumba nnwom na ɔbɔ. Because ne nnwom nyɛ ndwamansɛm. Ne nnwom a na ɛyɛ dwamansɛm yɛ akɔhyɛ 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 tokuro. Oh, but parliament yaka. Nti ɛnyɛ ndwaman nnwom. Oh, nti deɛ maa mi bɛhu Lumba more ɛyɛ yɛ flash tank kɔtena Sɔkɔrɔma mpo. Oh, okay. Na paako so hene wuyɛ no. Na nka wɔn pɛ sɛ wɔn de Lumba na edi adeɛ. Ɛwɔ paako so. Ɛwɔ paako so. Ɛsɛ ofiri paako so. Ɔwɔ ha ne asɛ ne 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 nsefoɔ no bi firi hɔ. Oh, okay. Nti na ɛm sɛ ne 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 hair style no ɛne nneɛma bi na ɛtɔɔ mpanimfoɔ no ɛto wɔn so ntudua ɛna wɔn amfa ama no. Oh, okay. Wate aseɛ? Okay. Na n'abrabɔ mu no papa no onim da a obewu. Saa. Yeah. Na nka ɔsɛ nka owu dadaada but onyame ɛtoo ne nkwa mu. Okay. Nti no na ɔkɔ program no ɔsɛ mekra mu o ɔka kyɛ mehwɛ ne program bi a ɔka sɛ ɛɛ ɔda nipa baako bi ase na ɛyɛ ne surgery wɔ n'akyi na ɔmo nim sɛ ne yere na apɔize no but ne ɛɛ ne spinal cord mu na ne yere ntumi nyɛ saa da ne nsɛm a bɛka ato no so no na ɔpɛ sɛ ɔyi ne ho ano ansa na wakɔ na nhyira nka nyame sɛ wɔanwu animguase wuo wɔn adeɛ a ɛbɛyɛ nsɛ nka lumba bɛda dɛm ɔbɛne ne na nipa bɛka sɛ oh lumba anene lumba yale lumba yale but ɔyale shortly bebree kura nte yi nyinaa yɛ ante ɛna owu kɔ bi kɔ ɔyale yale asiwi ananka yɛ owuo ɔtena ahwi mu bɛyɛ 3 years but wɔanwu. Onyame pagyaa no ɛma ɔbɛyɛ programs ɛde nkra bɛmɛ ma amanfoɔ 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 ɛma wɔn kɔɛ. But Ghana no, yɛ mu legend anaa wonim saa Ghana yɛ mu legend sɛ ɔmo ɔmo gyina bi ɔmo aboa man no because aburokyire aborɔfo nyinaa appreciate Lumba ne nnwom. Wɔn deɛ mekyerɛ no, hwɛ, the late Ampofo-Adjei wuyɛ no, yɛanni ne museum. Sisi ɛnyɛ ne nnwom ɛbɛbɔ a papa no ne biribiara ayera. Ɛna ayi ayi akɔ ɛnwomtoni a oluma yi a owu na nsɛn. Nana Ampadu. Music King wuyɛ, yɛnni ne museum, yɛayera. Nti Lumba awu yi nti yɛbɛma ne n'ayera na because Ampadu wuyɛ no anyɛ hee saa. But Lumba wuyɛ yi ayɛ hee, ɔman mu obiara di abobo. Waka obi a ɔman mu. Wɔn because ɔyɛ ɔyɛ obi a na ɔda nipa akoma so. Wɔn na wɔn a wɔn ka nsɛmbɔne afa no sɛ ɔde wɔn ka no, wɔn nyɛ careful because ɔbɛfrɛ wɔn nsamantoa. Eyi. Nana, yɛbɛba hɔ ne abɛhwɛ saa wɔn a ɛka nsɛm bi saa de fa ne ho. Na waka biribi. Wose deɛ nti a yɛamfa akonnwa ama Daddy Lumba ni yɛ ne tiri. Ɔsɛ ne ti star no, ɔsɛ ne ti ɛyɛ ɛyɛ ne brand. Mpanyinfoɔ hwɛ saa nneɛma no. Ya oh ya sɛ ɔsɛ sɛ wobɛdi wɔn hena sɛbi wakɔ afiase da a yɛmfa wo nni hene. Wowɔ dressing bi katu tattoo bi deda ho, wohyɛ asomadeɛ yɛmfa wo nni. Ɛsɛ nka wɔbɛtumi ama no ayi. Dabi ne brɛ ɛm sɛ wɔn wɔn ne ne kasa akokoam ɛma wɔ ɛm sɛ ɔkaa sɛ wɔntumi nyi because ɛyɛ ne brand ɛna ama wɔn amfa akonnwa no ama no. Wate aseɛ? But aha no ɔkɔ so yɛ ɛtoa ne gyeni so toa toa ne nwom so. Na abrabɔ mu no ɛɛ sɛ deɛ onim to ne edi ne edi ko anim. Lumba onim to. Nnipa bebree afa ne nan ase abɛyɛ nipa. Nnipa bebree afa ne nan ase abɛnya wɔn nsa ano aduane. Ɛna wɔyɛ wɔn yi legend a ne nnwom ɛsound tu fo kyɛn okristoni bi asɔre nnwom. Yɛwɔ yɛwɔ nnwomtofoɔ bi wɔn bɔ nnwom a ɛ ɛ wɔn nyɛ kristofoɔ. Ne mbɔ bi nkyerɛ o. Brother Sami ɔnyɛ kristoni. Ɔyɛ sɛ ɔbɔ gospel deɛ. Ogunna ɔbɔ gospel ayɛ kristoni. Sɛdeɛ. Mese wopɔ wɔn a wɔn nyɛ kristofoɔ a ɛyɛ wɔn a wɔto nyame nnwom for now. Hwɛ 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 ebi nom sɛ nyɛ. Dabi ɔmo fɔ sɛ ɔmo atu. Dabi ɛyɛ olden days. Ogye mu okay. The o olden days. Okay. Ɛdamiriku mu. Okay. Wɔn ɛdɛ ɛnɛ ɛnɛ so ɛnɛ akɔyɛ fashion. Wo wo bɔ mpaeɛ a ɛnwom no koraa wode bɔ mpaeɛ a Holy Spirit koraa tumi ka ho. Ɛnɛ wode bɔ mpaeɛ koraa Holy Spirit nka ho. Nti Lumba nom hwɛ wotie ne nnwom a ɛtu fo. Ɛyɛ Bible quotation na ɔtu fo. Yaka akɔntuom sika asɛm ne nnwom bi a ɔka bi a oh ɔwɔ wankwanoma yi ɔn ne nnwom no ɛtu fo nti wotoa na ɔbɔ bra bɔne a wotie Lumba nnwom a bohu sɛ akyekyere wo werɛ na wobɔ wokokum wotie Lumba nnwom a na akyekyere wo werɛ nti ma yɛmmɔ ne din nsɛe no. Yɛnyɛ yɛn appreciate ne name na yɛnyɛ museum ɛma Lumba ne yɛnka yɛnyɛ ne statue. Lumba ɔbɛyɛ nnwom a yɛkɔ ne museum a na akɔyɛ adeɛ. Wokɔ ayi a aburokyire a ayi the late Michael Jackson yɛ wɔn wɔ ne museum because ɔbɛyɛ legend. Ɔwɔ nti Ghana deɛ na yɛyɛ ama Lumba deɛ na yɛde yɛ ne nkae because Bible sɛ momfa wɔn nyɛ nkae dum. Na wɔn ani busa mo a, moanya bi aka. Because nnwomtofoɔ bi abɛto nnwom a, wɔn wɔn nnwom ɛnyera da. But nnwomtofoɔ bi ato nnwom a wɔn nnwom bɛyera. Wɔn sɛ yɛ ɔnwom bi a bɔ ayi ase, wokɔ ba a, baabi a wɔbɔ biara yɛbɔ. Wɔn deɛ mekyerɛ no. Ne nnwom yi baabi a yɛ. Baabi a tumi to. Sɛdeɛ wɔn mu amu yɛ nyi nyame ayɛ, ɛno sɛ asɔfoɔ no to. Nti me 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 ka asɛm yi akyerɛ musical ɛne sɛbi yɛ wɔn ampanyin no sɛ ha sɛ wɔn nyɛ museum ne legend ebi a ɔbɛtena asase yi so mhm. a wɔn a wɔn yi ayi ne nom anaa ne biribi tumi kyekyere wɔn ayɛ no yɛyɛ wɔn museum wɔ hɔ ka wura museum a yɛwɔ ampɔfoɔ deɛ ne ne ho nneɛma ne side hɔ no yɛwɔ wei ho nneɛma yɛwɔ wei ho nneɛma yɛwɔ dada kedi ho nneɛma because wɔn nyinaa yɛ mi but lumba yɛ ɛyɛ legend kyɛn wɔn nyinaa. ɛsɛ ohun sɛ lumba deɛ. ɔyɛ lighting ɔyɛ ɔyɛ kanea nti ne wuo no. ɛdi na ma ne dan so. dabi o sɛ o sɛ n'abrabɔ mu wɔn abɛyɛ basabasa. Wante sɛ Lumba ho wɔ nsɛm bi. Ɛna ne nnwom so ɔbɔ no nso nyinaa yɛ ade a ɛɛdɛ. Ɛhyɛ wo nkuran, ɛsɛ ɛto wo fo. Nti wote a, wokɔ baabi a ɔhene mese nana bi a menim no. Ɔmmɔ nnwom biara wɔ ne fie ne fie da ka Lumba no. Lumba nnwom from ne beginning bɛtom ne ending wobɛkɔ no ɛna otie. Nti ɛ busa ho sɛ deɛ ntira because ne nnwom ɛkyekye werɛ ɛtu ne fo ɛsan ka nsɛm kyerɛ no wɔn nti numba yɛ lighting nti mesrɛ sɛ musical wɔn gyegye sika ɔsɔ wɔn yɛ museum because ɛna obi bɛ tena so na wɔ panyin a na wɔ di sika ne fo ɛtwɔm na yɛ 4 years ne ato aba ne yɛ tu no nti wɔn nyɛ ne nkae dum mmra ɔman mu na ɛmoa. Okay na na wose Lumba ebia nsɛm bi a ɛto no bi atwam no Nyame ne hu ne mmɔbɔ de mfie bi kra ne mfie ho nyɛ sɛ ebia nka owu dadaada. Yeah, sɛ ɛtumi ba saa sɛ Nyame tumi yɛ sɛ ne mfie ka wei mfie ho. Bebrebe. Hwan na Nyame de mfie ka ne mfie? Nyame obiara a ɔte Nyame asɛm bɛta ne dressing Nyame ɔnhwɛ wo dressing. Okay. Ɛna ɔnhwɛ ɔnhwɛ wo nneyɛɛ bi ɔhwɛ w'akoma mu. Okay. Wate aseɛ? Mm. Aha. Wokɔ aburokyire a, yɛmfa dressing gyagye Kristoni. Yɛmfa nneɛma bi a ɛwɔ ne mu ɛde ɔyɛ ngyagye no. But yɛde n'akoma mu. Because obi wɔ hɔ a, wohu na ne skirt bɛsi fam, ne trouser bɛsi fam, but ne mu no ɔntene wɔ Nyame anim. Wow. Ɛsɛ hu sɛ Lumba sɔ Nyame ani. Ɔsɔ Nyame ani nti Nyame gɔ yale ɛbɔ na nka yɛ owuo. Obi a yɛsɛ yɛtwitwa ne nsono, yɛayɛ ne spinal cord na wabɛtena hwii mu for 3 years na watumi asɔre. Nti sɛ obi bɛfa no paa na wɔde no kɔ program a, ɔsɛ Lumba ntumi nyina hɔ 30 minutes because ɔfa pain mu. Nti onipa kɔ no sɛ ah Lumba agye me sika wantumi anwie because nipa no koraa wopɛ sɛ wɔwu. Wɔn nti Nyame hu Lumba mmɔbɔ sɛ ɔmbɛ ɔmbɛdan ne ho adi biom na ɔnkra because Oh, so watoto ne nneɛma nyinaa ayɛ sɛ Ezekiel kama odifoɔ no bɛhyɛ ne nkɔm no ɔde n'ani hwɛ dan nti ne kokoam no obi nim mpaeɛ a Lumba bɔ kyerɛ Nyame ɔkɔ program bɛyɛ bɛyɛ 30 asɛ 20 bi baabi a ɔbɛka biara no ɔka me me nnwom a meto ani o mekra mu o mekra mu o na ɔde message ma nipa but nipa nim ɛyi ɛsɛ ɔno nim sɛ ɔbɛwu a ɔno nim sɛ ɔbɛwu ɔno nim sɛ ɔbɛwu but a anha no, anhyɛ no so. But wawu yi ne wu akyi na ɔsɛ yɛkorɔkorɔ no yie. Wahu? Abusua na ɛma nipa wo light ne wo brightness di mu. Sɛ w'abusua bi a na Lumba te ase bi a wammoa n'abusua. But n'abusua ɛnam legend a wabɛte abusua no anim nti no, ɔsɛ abusua no yɛ ɛkora n'akyi yie. Because wabɛ wɔbɛte mo anim. Ebi a na Lumba din wo nti, na wɔfa ase bi bɛkɔ baabi ama Lumba din wo nti, wɔabɛpagya. Nipa no te ase wɔanya no ho mfaso o. Ebi a wobɛkɔ baabi no, na ebi a ayie yɛbɛsie no, yɛbɛsie no, na wɔfa ase bi yɛ adi no, na akɔka obi akoma. Ɔsɛ a Lumba ɔfa ase na mɛboa wo. Nti mesrɛ abusua sɛ, wɔn nkora papa no yie, na wɔn nka nsɛmpa mfa no ho. Nana yɛnhwɛ Daddy Lumba n'abrabɔ mu nneɛma ɔba bɛyɛ kane no yɛdeɛ yɛamehu bi yɛbɛhu yɛ ne yɛntie obiara ne oh, yeah. ɛnwom a nansɛ ɔbɔbɔ yɛ sɛ Daddy Lumba de nwom ba abɔnten a sɛn na na atmosphere no si teɛ. Ɛyɛ waa Daddy Lumba ɛna Kwadwo Antwi sɛ Kwadwo Antwi de nwom ba ɛbrɛ ase de Daddy Lumba de nwom ba na aba bɛ aba bɛ gye yee abɛhyata abɛhyata Kwadwo Antwi nwom no. Ɛna ɔsɛ olden days kwan ne yɛfa so twa video no sɛ na Daddy Lumba ne dressing na ayɛ sɛ ɛyi Michael Jackson dressing bi ɔhyɛ boga no a wa fit shirt ne ne pɔn ɔho that time na ɛpɔn na curls na tie na ɔbɛbɔ ne ti na ɛmaa yi so that time wɔn ahwehwɛ ayi bola yi na wɔn to fia bi na wɔn di asa wate aseɛ na ne nso ɛkye. Ne nnwom ba abɔnten a ɛtumi sɛ nnwom no ɛsawndo ara bɛyɛ one year gye sɛ wɔsan release foforɔ. Okay. Nti olden days no baa bi a bɛkɔ biara ne ɛbɔ lumba no. Wow. Baa bi a bɛkɔ biara wohwɛ ɛnɛ koraa live band ba yi. Sɛ ɔkɔ baa yɛ yɛbɔ live band a wɔn nso wɔn taa ɔbɔ lumba no sɛ mpanyinfoɔ taa kɔ hɔ. Mpanyin nso nom nsa mpanyinfoɔ wɔn nom Guinness. Ɔnom club ohwie club no a ohwie no wiri wɔn sɛ ehuro na baa wɔn sɛ ɔde aboto wɔtumi anom club baako atena 4 hours na ɔtie nnwom nnwom a ɔtie no ɔde tu ne ho fo ebi a na wɔ pressure bi wɔ fie ebi a na ha bi da ne so bɛte nnwom no ɔtie na na ama n'ani aba ne ho so. Ti mpanimfoɔ se tentɔnte tentɔnte yɛnom sa ne yɛfa adwen nti deɛ ntira because ɔkɔtena hɔ a nsa no ohwie no a wɔn bɔɔs na ɛba no ɔtwɛn ma bɔɔs no nyinaa ɛkuro down nsa no wanom na na wosɛ n'adwen mu bi a ne ne yiri bi tietie ne bi a ne ba bi ɛprɛsɛ bi da nso bi abusua nsɛm bi bosɛ n'adwen num na wɔtie no na areflɛte n'adwen na ama no enyinasoɔ bi ɔkɔ fie a ɔnya bi aka. Nti mpanyin wɔ bi ka o. Hmm, wɔn sɛ saa time sɛ Lumba ɛde nnwom ɛba abɔnten a obi a ntumi nfa nnwom ba bio. Dabi Lumba ɛsɛ bi kɔ para kyɛw sɛ. Lumba tumi yi nnwom 2 years, onyi nnwom yi a ebi a 3 years na ɔyi nnwom baako. Ɔde nnwom ba a obiara nnwom ɛyɛ down. Wow. Nti Lumba deɛ wɔyɛ legend. Wɔn Lumba yɛ legend na mɛ mɛ sɛ sɛ ɔmo ɔmo nhwɛ ɔmo nsie ne yie na ɔmo nfa ɔmo ma ne state barrier na ɛɛ na yie yɛn kora ne yie nka ɔsɛ nka yɛ ma no one day celebration every year bia Lumba day. Every year. Every year bia Lumba day na nka bɛyɛ dɛ. Ti yɛn ni da baako si wa. Na na Valentine nfa so ɔbɛ na Valentine so. Sani yɛ sɛ adɔfo. Adɔfo adɔfo deɛ ɛhɔ adeɛ but Lumba yɛ legend. Nti ka Valentine nka ɛnyɛ no Lumba day. Yɛnyi Valentine. Yɛnyi Valentine yɛnyɛ no Lumba day. Nka bɛyɛ dɛm wɔ. Ɛyɛ live band ɛyɛ adɔfo sɛ ɔdɔ ho nom na no wɔbɔ. Wate aseɛ. Yɛbɔ yɛbɔ bɔ si wɔn ani agye na yɛ celebrate Lumba na ayɛ dɛ. Wokɔ wokɔ Nigeria mu a saa nɔɔma no wɔ hɔ o. Nigeria yɛtumi straight yɛbɛkyɛ yɛde ato Lumba. Na ne din aka ewiase aka ɔman mu na ɔte hɔ a ne saman aka sɛ ah mebaa wiase mebaa Ghana yi Ghanafoɔ ayɛ bi wɔn agye ma tom ɛsɛ wɔn sɛ Lumba ne kra no ɛsere o saa oh dabi sɛ the way a obi kura ne no wɔ asɛm kura the way a nsɛm a yɛka fa ne ho no ne kra ɛsere ɛsɛ deɛ ɛkɔ so na ohu ohu ɛna oh dabi sɛ owu a nipa wu a ɔnkɔɔ yi o te sɛ ɔwɔ asase ɔnenam hɔ a ɔyɛ dɛ wɔ ha wada dabi sɛ yisi yakora n'akyi ansa na ofiri asase so asase so fan fa na saa bi ɔnenam sɛ asase so edu anum asase so dane. Oh, okay. Edu anum na asase so dane ɛna ɛfɛ ne sunsum wiase no. Nti wowɔ da na afei na spirit no bɛnante. Wɔn nti wɔn sɛ ɛnyɛ Lumba na ɛsta nka ɔba akɔ pie baabi ama obi akɔ hu no. Bawo sɛ wɔn deɛ wɛ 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 no nti obi ahu no. Wɔn nti ne kra ɛsere because nyame asamado a wɔkɔ no ɛhɔ na ɛkɔbu n'atɛn. Edi mpa a yɛbɔ ne ho no asamado ɔna nyame de bu n'atɛn. Ti nsɛm a yɛka yi ara. Yɛn no nyɛ de kɔbu n'atɛn. Ɛnyɛ wɔ nɛn so wɔ n'abrabɔ mu. Wotue wɔ nɛn so wɔ abrabɔ mu. Na wɔ nɛn so wɔ abrabɔ mu. But Onyankopɔn hwɛ wo nɛn so no. Ɔde debi a ɛsi ka wo nsɛm nti na nipa wu a yɛnka n'akyi asɛm bɔne no. Because abɔfoɔ no ti papa no gyina hɔ bɔne gyina hɔ. Nti bɔne no n'ase yɛ ha kyɛn papa no. Nti nsɛm a yɛka fa ho no bó sɛ papa no ɛwɔ ɛwue papa no ɛfa bó sɛ ɛwue na bɔne no kɔ fam bɔne no kɔ fam bó sɛ aba bɛyɛ standard. Nti nsɛm a yɛka sɛ yɛbɛyɛ candle night yi yɛ nti wɔn nti bɛ na ewu a yɛayɛ candle night da. Sɛ yɛsɛ akɔ akɔyɛ wɔ Independence Square no mehu bi saa. Ebi ni wɔn ti no ɛno koraa di adanseɛ sɛ wɔyɛ biribi ɛwɔ ɔman mu. Hwɛ mpanyinfoɔ bi awu a wɔn di ayera. Sɛbi ehwɛ yɛ wura the late Tata Mills President Tata Mills owu yɛ ne din ayera. The late Jelly John Rawlings. Wɔn ɛkyerɛ ne week. Ɛkyerɛ akyi ne week. Ɛde gyina mu. Yisi esie ni esie no kɔ ɛbɛda agyina mu. Wakyɛn aman mpanyinfoɔ yi koraa. Yeah, because Lumba na nko gyina ɔman panyin na nko bɛwin. Because amanfoɔ dɔ no. Wɔyɛ last concert sika a wɔgye no ɛso kyɛ ɛso kyɛ obiara deɛ. Amanfoɔ kɔ ɔman panyin kofoɔ kɔ. Deɛ wɔn nyinaa kɔ because ne nnwuma yɛ nkwasi anwuma nka sɛbi ɔman panyin kofoɔ ana mpanyinfoɔ nkɔ. Sɛbi sɛ obi ɔbɔ nnwuma ɛbɔ nnwuma yɛ nana koraa deɛ sɛ neɛ sɛbi nyɛ nkwasi anwuma na ɔbɔ. Wate aseɛ nti sɛbi ɔto nyansa nnwom mm. nti mesrɛ mm-hmm. sɛ mpanyinfoɔ nyɛ nie because ewiase no ewiase agye no atom asase agye no atom mm. mese me me mmaa aka aka me ma mmienu mede wɔn bɛto lumba wow bɛto ne din wobɛto lumba din bɛto lumba din because wonim gaa no medɔ no mm. ɛna ɔyɛ good ɔyɛ brilliant ɔn sɛ ɔne ampɔ ɔto nnwuma kasakasa baa yi wante ne wankasa biara biara Wate aseɛ? But obi a nka saa mmerɛ nko ɔkasakasa. Ɔno ba bɛyi ano. Ɔba bɛyi ano abɛkasakasa. Because wiase yɛ deɛ deɛ agyina ne owuo. Hmm. Obiara ne wiase ɔbɛkyerɛ boɔ. Lumba ɛkɔ yɛ ɔnkɔsi owuo kwan. Na lumba ɛkɔ no hmm, hmm, na ebie secret bi. Ɛnwomtofoɔ mmienu bi ɛtoa so wɔn ba. Wɔn nso kɔ. Ghana ha. Ghana ha. Nti mesrɛ wɔn nso. Asɛm a wɔka mu duru. Ɛnwomtofoɔ mmienu bɛsɛ. Ɛnwomtofoɔ mmienu a wɔn nso toa so. Ɛnyɛ ɛnyɛ young young guys no bi o. Mpanimfoɔ no bi ɛtoa so kɔ nti wɔn mmɔ wɔn mpa yɛ yie. Hmm. Wate aseɛ. Wɔn ne wɔn. Me me mmɔ din. Okay. Aha. Hmm. Me mmɔ din na obi aba abɛ frɛ me court. Me adeɛ a me mpɛ nsuo ne court. Me mmɔ din. But ewi ase no mhm. sɛ yɛka sunsum asɛm a hmm. wohwɛ w'abrabɔ mu a honhom kaka kyerɛ sɛ ah ade wei deɛ ɛne me a nti mɛbɔ me ho mpaeɛ. Wowɔ wowɔ wo nyankopɔn bi a na wakɔbɔ mpaeɛ ama no wowɔ ɔbosom bi a akɔbɔ mpaeɛ ama no mm. wosom nkramu akɔbɔ mpaeɛ ama no sɛ awurade nto wo nkɔm bi kɔ obi a bɛwu me me ne ɔkasa bi a ade bɛkye koraa mɛtumi awu ɛnyɛ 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 biribiara ɛna lumba nyɛ obi na kun no obi ka sɛ obi na kun lumba ɔboa wabrɛ mm. nti ɔsɔ ɔkɔda gye na hɔ no because ne ɔwɔ pain mu ɔkɔ na bɔ nnwom sɛ okuafoɔ yɛ adwuma ɔpɔn ɔbrɛ ne ɔwɔ pain mu because ɔ ɔ ɔkasa koraa tim sɛ kasa no koraa yaw wom nti wabrɛ mɛ mɛ dɛn ɛyɛ sɛ wama no anyale ana o ne nipa amɛ pagyapagya no ne amɛhu n'adagya so ne amɛhu sɛ lumba no ne yɛyi ne to na wɔkɔ. Na na saa mpanyinfoɔ mmienu a wɔsɛ wɔto nnwom a wɔn nso bɛdi lumba akyi yɛntumi nyɛ biribiara mma yɛnsi kwan sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛtena. Oh ya me mahu saa deɛ no mabɔ awurade mpaeɛ sɛ sɛ te sɛ ɔnnane no na nnipa obiara wɔ ne gyidie mm. obi wɔ ameka ɔhwɛ ɔbɛka sɛ nkwaseasɛm na kɛyɛ si kan wate aseɛ but sɛ wobɔ mpaeɛ because obiara bɛwu mm. but ɔn sɛ obi tumi ka owuo ɛnɛ asɔfo no ama wohu obi adeɛ kɔ akɔka koraa na yɛbɛkyew yɛbɛkyew court wɔn deɛ mekyerɛ no but owuo ɛda hɔ ma obiara obiara ni wɔbɛkyerɛ boɔ obiara ni wɔ a ɔbɛyɛ ma tu sala abɛtu obiara bɛwu nkwadaa yi a wɔn kɔ nya accident yi hwɛ owu a ɛba ba yi saa bosomi hwɛ atɔfo wu a aba. Nti akwadaa ketewa onim sɛ ɔkɔwu. 5 years koraa ka ho. Onim sɛ ɔkɔwu. Dabi ɔkɔ aba. Ne wuo no ɛya because obi ti ate mhm. ebi nan ate ah na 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 lumba deɛ wada no wawu a mm. ɔno ne nyankopɔn ase. Mm, na sɛ ɔno koraa deɛ wɔ wɔ. Yɛde sofi sesa wo mesi wɔ obi yɛsesa no gu bɔtɔm. Nkwadaa no deɛ ebi ti te da nkyɛn. Waa akwadaa ketewa bɔne bɛ na ɛhɔ no ho wɔn. Nti obi owuo kwan onipa bi abɛkɔ ne kwan abɛfa so a wɔbɛkɔ no ɛne adeɛ ehia kwan abɛfa so a wɔbɛkɔ ɛyɛ important paa. Na musa saa asɛm wei ɛba ne sɛn na obi tumi ba wiase ɔto nnwom anaa ɔdi dwumadie bi a nipa bɛhu no na ɔmpie ɔbɛyɛ no saa ne han ntumi mpie ɛsɛ lumba deɛ firi ahyɛseɛ ɛbɛsi berɛ a ɔwɔ yi ne han da so wɔ wiase ama obiara ka na wɔn sɛ obi a ɔkɔ afa so kra ne nyankopɔn oh, obi wɔ hɔ a yɛde sika bɛma no sika no ntumi ɛnyɛ yie da mm. ɛbɛhye ɔnyɛ sikani mm. obi soso woma no one peso a ɔde bɛyɛ adwuma ma sika no aguro ɔyɛ sikani mm. but obi yɛma no one cedi emu obi 100,000 but one cedi no bɛ wɛke mm-hmm. ɔnyɛ adwuma o ɔbɛ wɛke ama sika no aba abɛgyina abɛyɛ buyaa Nti odua wɔ kwan fa so kra ne Nyankopɔn. Lumba ɔyɛ lighting ɛna saa sɛkyerɛ hɔ no. Mhm, mhm. Saa sɛkyerɛ hɔ no. Sɛkyerɛ hɔ. Sɛkyerɛ. Ɔn sɛ lighting foɔ wɔ hɔ paa o. Amakye dede ah wɔn yɛ asante akyɛ. Lighting foɔ wɔ hɔ. Okay. Ɛna wɔn hyɛm sɛ. Wɔn a wɔn wɔ wɔn wɔ light a wɔn han despite wɔyɛ sɛkyerɛni. Wate aseɛ. Okay. Nti sɛ lighting foɔ wɔ hɔ. Bɛɛ kiri kura so wɔn nso firi sɛkyerɛ hɔ. Ɔ lighting foɔ wɔ hɔ. Because obi firi sɛkyerɛ na ɔyɛ adwuma sɛkyerɛ hiani ni sɛkyerɛ. Deɛ ɔyɛ hiani no na na wankra yɛn yɛn twɛ na funu ma ɔsɛkyerɛ. Sɛ ɛyɛ nana Charles Alanjima no nyinaa Ghana video city. Wate aseɛ sɛkyerɛ yɛka sɛ obi abrante a obi abrante. Woba mi kurom a ayi pɛpɔ so Dr. KK Sapon no Dr. KK Sapon ami bonsu mama kɔkɔɔ mu ɔmo asikafoɔ wɔ hɔ paa nti lighting ɛwɔ sɛkyerɛ yɛka sɛ obi yɛ sɛkyerɛ wohwɛ sɛkyerɛ a ɛdan kɛse a esi ne sɛkyerɛ no ano ɔden hwɛ hwɛ asante mampɔn hwɛ nsuta hwɛ bepɔ so hwɛ kwaman kuro kuro no nyinaa fɛ wɔn nti wiamo ase wɔn ɛhɔ nti sɛkyerɛ yɛka sɛ obi yɛ sɛkyerɛni a mhm. nyankopɔn hyira wɔn papa because ekun na ɛwɔ hɔ no mhm, mhm. ekun ne atwea na ɛwɔ hɔ no egyina hɔ ma egyina hɔ ma adeɛ bi o. sɛ fidjase ne dwabi nyinaa ka ho. Atwea hɔ no na. Yɛmmɔ mpaeɛ hɔ ne yɛdwale akɔmfoɔ hyɛ akɔmfoɔ hɔ ɛna Methodistfoɔ kɔhyɛ kyerɛ na ɔmo hu yɛ nti wokɔ atwea ne sɛ woanyɛ nhyira anya nnome wode kɔyɛ die de kɔyɛ nɔɔma a spirit ɛwɔ no ɛnyɛ nyankopɔn na ɛte hɔ ɛyɛ honhom na ɛte hɔ nti honhom no bɔne no tumi wura wo papa sɛ sɛ nyame deɛ na ba bɛ kata papa bɛte wa woanyɛ nyame akoma so deɛ bɔne no bɛfa wo because bɔne no ntui nti bebrebe akɔ atwe wɔn nya amaneɛ bebrebe nti abrabɔ mu no nam a bra deɛ mɛka kyerɛ obiara ne sɛ ma w'ani na hɔ mɛnye obi ho adwemmɔne mm. deɛ ni wɔ mɛmfa wo nsa nka yɛn som a abu nipa mm. because nipa biara yɛ nipa obi wɔ bɛhu nipa bi na ne ho ɔtan mm. wɔn obi na ne ɔyɛ tantan deɛ ne ɔbɛ edu anum na onipa kɔ no mesi wɔyɛ ɔbɛnpɔn ɛyɛ ɛyɛ spirit. Wow. Wate ase no no nsia kɔbɔ yi. Mhm. Ɔsɔre aprepa akɔ akɔ. Ebi ah, ebi yɛ ɔbaa. Ebi yɛ bɛrima. Mm. Ebi ɛbɛfa mmarima bi ɛho nsuo akɔ. Mm. Ebi bɛfa mmaa ho nsuo akɔ. Mm. Ebi bɛ di osika ɛba abɛtɔ wade ama sika ahyɛ. Nti obi yɛ adwuma wɔ sika. But ne sika no obedi dwa bɛwie ɔka ne sika a ɔnhu ano da because yaba abɛ dua bi aba abɛgye nwura bi aba abɛgye nnomaa bi ne mmoa bi aba abɛfa akɔ nti abrabɔ no wonam abu adeɛ me baabi a meba a mefa ba yɛ mekɔ a memfa hɔ aha hmm. nipa wadwen na ɛyɛ onyankopɔn nipa biara wadwen na ɛyɛ onyankopɔn hmm. because baabi a wadwen bɛdwen akɔ no wodi so ɛbɛboa wo wahu sɛ wadwene bi kɔ ne wanni so wonyɛ yie da because bible sɛ deɛ ɔka no ɛna wonya deɛ obusa na ɛba wo so because obi wɔ ha wadwe hia ho saa ɛda bi ahia no ampa bɛtoto youtube ɛbɛ meki ɛyɛ ɛyɛ determination ne wadwen sɛ adwen no anyɛ adwuma nti a obi ka sɛ adwen nipadua no brɛ nti adwen no ne onyankopɔn nti adwen sɛ adwen no biribi kyekyem a na wabɔ dam wobɔ dam a wonni wonyɛ nipa biom mm, okay wobɔ dam a woyɛ woyɛ nipa hunu nipa mu wosesa nneɛma didi rɔfrɔfrɔfrɔ ɛsɛ wobɛdi fried rice a sɛ ne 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 wani ne ɛyɛ wadwen di kan adwen mekɔɔ dɔ fried rice mekɔɔ dɔ fufuo ɛyɛ wadwen mm. Nti w'adwene a mepɛ sɛ mesi efie a mehu yi w'ani ehu bɛtɛ w'adwene bɛka sɛ ah, efie kwan bi aso mesi bi. Ampa so w'adwene. Ampa so bɛsi. Nti w'adwene no Nyankopɔn. Nti nipa bi ɔsɛ woma w'adwene no wotie wo insenses w'adwene because Onyankopɔn na de adwene no ato wo tirim. Ɔsɛ yɛn mmɔ nipa sɛ yɛn nsɛ so. Nti w'adwene yɛ Onyankopɔn. Nti nipa bi abu w'adwene na hwɛ w'ani yie na hwɛ ɔkasa yie. Na anamɔ a yɛtu no nsɔhwɛ wɔ mu nti lumba wu wɔ owu yi mhm. mesrɛ nipa bi asɛm asɛ nkurɔfoɔ bi so ɔde wɔn ka ɛna ka yɛ bɛbi sa saa no wɔn ɛkeka saa saa nipa no ɔka saa no mhm. sɛbi ɔwɔ problem okay because nipa no te ase na ɔni America na ɔni Saudi Arabia na ɔwɔ Ghana mm. nti ɔte ɔde ka afei no wankɔ ka mm. adi nti na wanfa ama social media sɛ lumba de me ka nti adɔfoɔ mo mmoa me na ɔmfa me sika ma me mm. na nipa no awuo na afei na abɛka sɛ ɔde ka wɔn a na ɛmɛtua Ɔte nti na ɔbɛgye ɛyɛ ɛyɛ nsɛnhunu ɛyɛ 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 nsɛnhunu na wodi. Ɔsɛ wɔn bɛtumi afrɛ nipa korɔ nsama aka biribi sɛ. Sɛ nim a mhm. ɔbɛfrɛ nsamantoa. Sɛ ɔsɛ ɔkɔ ɔntumi nsa ama o. Saa sama bebrebe ba o. Meka sɛ deɛ ɔte ase no sɛ ɛsɛ yɛfrɛ no sɛ ɔmmra sɛ. Ah, so nti mepa nsɛm bi wɔ a yɛnka nto nipa so. Okay. Nipa no awu no ɔde kaa wawu kɔ. Ɔte ase wankɔgye a wawu kɔ. N'abusua metwia wode wo ne ne san akɔnta so na n'abusuani bi ani hɔ. Ne manager na na ɔdi n'anim no ɔna sɛ ɔkɔgye no ɔnyɛ Luma na akɔgye no hɔ. Kɔ ne manager na amoa wo. Wow. Okay. Tu ne Luma ni asɛm ne ne manager na w'asɛm. Mm. To Ghana for for na. Abusua deɛ meka kyerɛ Ghana man ne sɛ mhm. Lumba wayɛ adeɛ. Okay. Nti yɛ yɛ mesrɛ ɔmanpanyin mm. ɛne sɛ bɛyɛ wura otumfoɔ sɛ mm. ɔmo ɔne ɔmanpanyin kasa ɔmo ma no celebrating one day lumba day ɔmo fa valentine day one day si wɔ 14 february february ɛnfa ma lumba lumba day. Ti yɛ bɛ kɔ sukuu ana yɛn kɔ sukuu. Yɛn kɔ sukuu sɛ ɛnɛ fɔfɔ sɛ yɛ bɛ kɔ sukuu bɛ ɛyɛ holiday a ɛnigyeɛ da. Okay. Adɔfoɔ da lumba day na ayɛ kamakama na nfama no na obiara wotu wiase abɔ ho ban mhm. dabi a meka ehia paa ehia paa hmm. bambɔ hia bambɔ eh, bambɔ mekyerɛ nneɛma bi a ɛbɛyɛ one month ni mhm. mafa mu but ɛnyɛ bambɔ a nka bi a nka bi a ma meda hɔ anaa mete hɔ because wiase no wokɔ wo ba nyinaa obi ani bere wo wonam obi ani bere wo sɛ wataale a wohyɛ obi kyɛke a daga yi da biara wɔyɛ fresh o onim deɛ ɛha wo odwan fifire te ne paa o but obi wo but obi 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 ani bere obi bu wo nkonta but bi a na kɔm de wo ebi a na oni kaprɛ wɔ ho but obi bu sɛ wo sika brɛ na nka wo nkɔ mma nti nipa bi ato a yes sharp na ewura wa no learn how to keep your mouth ɛbɛboa nipa biara ɛbɛboa nipa biara ɛbɛboa nipa biara na yɛ kɔ nɔmba no fɔtɔ mi nɔmba yɛ 0244 58 44 38 0244 58 44 38 wofrɛ mi 24/7 ebi a na m'anum asɛm bi bɛtumi aboa wo ɛnyɛ biribiara nyankopɔn nhyira wo amen nana yɛda ase paa yɛda ase sɛ kyerɛ ni ba abusua ɛti nana gye sɛ na twetwe nkɔmmɔ de afa Daddy Lumba ho nyame mfa ne kra nsie yie yɛbɛkɔ so adi Daddy Lumba ɛwuo no akyi nsɛm a ɛbɛfi mu aba nyinaa akyi sɛ ɛyie da na wɔtwe da ne adeɛ nyinaa di mu amanneɛbɔ ɛbɛso mu nti yɛne yɛn ntena mesrɛ wo sɛ ne nda di kan a wobɛka yɛn ho a na wasubscribe yɛ ama channels yɛ a wohu yɛ wɔ so nyinaa mesrɛ wo ntwa mu nkɔ na ka abusuakuo no biribi a ɛbɛtɔ fam biara na wo nso wahu bi na wahwɛ makra bye bye.